Apaye no nso ye sebe wadaro mamoba yi mewura mpanimfo dem bidi ka bompaye eye bibia ansa na ye betena sese ye adwuma Nafa hunsan Kenya wanya adwuma nkoso bia moman entita man sebe asante man onko bia kom asante na enne atoma uti enti na me yakonfo so ya sebe asase bosom ya konfo bia na tini bia ba shem mara na obeye na kaka binse ma wo na wo asase so ene sene mara bia enipa waso odi ya befa kwani akase atatie mani wura wa menem sana musuyiye no nso ebi wo ho aye de prafin ebi wo nso aye de gi bibi se me amenye mene nanano maboso munye adwuma metime yi muso ni apaya manaye o shemba bwalibe na lansresre kue wo shemba bwalibo ye ahinie katani na 31st program na last year ye I feel ye ne kesepa mene konfo a me ye 31st ya menji obi ahwe ye woni ema de begu nsema ma obo mpa ye wo ye ne ne ema be ya de begu nsema bo mpa ye esoro ho na ye kɔ no ye kɔsra yidie sika ahoto ye nkobodua wo ani ye nkɔkyekere me ge wo ba wale sem na enkoyi a ɛhɔ de yebetima ka ma Ghana fo ne de omontra so mbeba Oma me message hura me nkokan. Dem wa kwanturo mu nse mo ntimi man. Na wa your voice message. The person na no munye ma wo. Na ye de akobɔ mpae e de ama wo. Am fa 0541 no so 173091. Kunkuma boe woni bo nsewai. E ya pe wo seswa na woni na bre. Kunkuma boe woni bo nsewo. E ya pe wo seswa na woni na bro. Kunkuma boe woni bo nsewai. Ya pe wo seswa na woni na gure ukunkuma boe woni bonse o ya pe wo seswa na woni na guru ukunkuma boe woni bonse wate ya pe wo seswa na woni na gure ukunkuma boe woni bonse o ya pe wo seswa na woni na guru ukunkuma boe se woni bo be ko se na woni nsenso beto Onim se so beto be ma onim se nana akwaba mejo so awisi nana bibi aboko madawro mane mo mpaibo nanu madawro ma hode ho e dana nano masse nana muso ni apaye nsonson yewom e pa cho nsonson yewom pa che ka muso a ene den ewi ani aba apaye no soso me ba cho muso na ene se waba masue he na wabe pija mpanyimfo de tumi ne ba wo be kire wo se ebia mehia dewi fabra ada wo de beba no de wo kire se ye mfanye no awo se ye de ye enu ye musuyi na apaye no so ye sebe wadaro mamoba yi mewura mpanimfo dem bidi ka bompaye eye bibia ansa na ye betena sese ye adwuma eno so ne apaye no timiti ase ya apaye ne ye se ye bompaye ache nananom okay nana abre bia yitimi ya apaye mane ye ana muso na abre bia epacho apaye ne de metimi akase ye sebe empanimfo a yeti akonwa so idie ebere bia ubewura wapoyim bia wo so obompaye ena musuyi no so enye da bia na ubeyi musu ti se bia ne fokwasie ya mo abahe na mi yi musu se ebi abo ibo he mi di beyi musu eno no eye didie na mema me pacho wo hu eno nso so se de esitie enti mi ma se da bia obeyi musu abi na apaye de bia apaye ne de esi ya ukuru awo dem ne ho ofia obetimi ada efim mepara jese wo pala apaye ne ye bo de tete kwem se bia na jaboni bi ba saa na musuyi no nso ye de pra ebi wo ho a ye de pra fin ebi wo nso a ye de gi bibi
I some booby me patch almost said the person esa nana yehwe obia timi ya paye ni musoma ni se me amenye me ne nana no mabosom nye adwume metime yi musoni apaye amanaye me patch apaye no die me metimi aka ne se enye nipa nyina na ya konfo enye nipa nyina na ya ahemfo ne ahemafo nanso obi ha wode bone ho ban enti obi a bibi se akura na de metimi aka se ebre ne bre bia no obompa ye ma se atumi no se wonfa na ho den enta nachi na de wo ye ne munyedu pacho yesa na te na nye se bi nipa hu bia se bi kwahwe akwa bia wo se bi ya pa ye ne ewode ho ewo nyina so me pacho wate de mencho na se yesa na baby a yegine bia ye betimi yi amanaye apa ye no de se me fie he ya metie minim se me yi apaye wa ha saa na baby a me wo no a mo beto me a me ne mo bae no ehon so metimi yi apaye ba je wate de me na se metimi yi apaye fi se bi kura na dwomeda de me hunu na me mpem sore bompae me baby wo ho a me ye saa de me bompae timitena se film kakra na fi ebi wakura ba sa me na bi na de achi enti ye na de apaye no ewo baby a betimi aye ne nye baby a keke na betimi yi apaye na musuo ne nso se ye be kire wo musuo a ewo kwan ye be fa so a kire enti kwan a ye be kire wo se musuo na no na afa so yi wo musuo no tana me de hu se ebe musuo wo me so me de hu ade se me be bi sa na ade me pa chotie kane no na minim se saade no ewo ho de me be kan obi wo ho a wo hu obi hu asem a na ohwe nipa no na ne ye bi wo fem a obetimi afre waka kiro obi wo ho a wo ka no opese wo hu se de wo ka ne ye no kwenti o se o e bi ade se ne mahu no wo ho me ka kiro o pa ko bisa so nsa na de a ma kiro no wo be ya waye esi na this time around no se obi na mabonten na wo nheda ne nye free na hu bibi wono ho na akwaka wan hwe ya se de obesi address wo no wo be no hu se okokan nti minyi ni se enne saa de ne wo ho sa na emum se woto anipa no wo na so ye ya de tumi ni be hu akafa wo hu bia me wogide se wo na waba ne nchen nti de wo no wo be kan bia no ekwa mu be da wo na so wanya gidie de aye na ye wo nyoma specific bia ye de yi apaye ne muso se apaye no ena me kire wo mu ne mpaibo nti ye mfa enyoma bia enye ensa okay ensa wo de ahye wo bosom no ese ye nkunwa nso ensa wo de ahye nkunwa no na dodo na de snap eneye knansa eneye obia ne de wo de ahye ne bosom nti de wo de ahye wo bosom na ne brebia wo de be kasa kire no pacho sanity na musuo ne de ne nso ye ana meche musuo bi wo ho a ye kire wo a ensa ta akire okay because enipa no ansa kora na obeye bibia ma ono on fiti preko pe ni mpanimfo kire na ansa na waboso mpaye katachi mu adawro mamutumi mu na medi yiu ntimi anga se mi gina ya de no so monta mechi mo me ho ban na de me yi no ntimi nyeyi pacha wate de me kire na ni nyina on fiti preko se ya kire musu nti suma ne koda ya na wasole dabi ntimi mfiti preko penko yi musu abla o mompae na asembe na wo beka kire tumi no yesa o bompae na mo mena hu se ya de senti na megina wanim pacho wate ase mama se me bia maye bibim na maba na
me hu echire ane makoyi muso a after se me yi muso ni bibi wo no ma mesan de aba beda nanano mase ana me pa cho eya na gina nipadua na wo ya de ne so obi ba wo se modom boa me ema afi ekwa wiye beto me a mikita me nsemu ade esi me de beba beda mo ase ebi na ebo ho no odwan no obo anope ya na de beda ase pa cho wo hu de me che enti ade a wo beye amani pa na beso nani no na wa beda ho ase eno de everywhere we nipa ne pem pa cho wo hu de me che masabeti nana se se ma be hu we nyina de bia me hu se e bia bibi wa me hu menim se se me be yi muso e wo ho ne ade no me de dwale me ho eno no e ya afiafe bia ne se me bra be yi muso ana abosome me pa cho sa asemi a wo kan die se wa ba bosom ne ho na wo se bedware adura obi a ne desi abosom ne de be ma no okay obi wo beka so onwale ne 7 days obi wo beka so onwale ne 1 month obi ye 40 days obi a ne hawa wo de nam nti sa wo hawo no so na tumi ni be hweso a kire wo de obeye okay ana me da se wa kire me nsonson e da muso ni apayem obeka bibi aka wa mentimi emisa o ma etifo nso hu dia wada roma de meka a kire metifo se sa eniema we nyina eyesua de se wokọ baabi na obi ye bibia unim kura no kofem na wusua bi firi ho na de ka wo de se musu yiye ya okay musu ni yiye nko na paye ne nso nko ne se de match won enso obi ha ne kwan ofa so ye ne de nti se okọ obi fie na wo ye se adwuma we bia me nko afa wani hwe Christian baby free sa e bia de o ye no wo fie no enye sa ne nipa no so de atie pa cha wo de mechiro enti sa ya adwuma we ni yesua ye nwie da bia bibi fufuro betumi esi bibi fufuro betumi esi enti se okọ obi fie ana okọ obi aso ye na wo ye bibi a transidi na hwe nipa no de wo ye e bia na sa de na wo ye no wo wadwene ene wonim de kura nkoduru ho na kwa peke oba na wa bisa so ade ese ebi ne de na o mene wo kan sisi ya fa se wa hunu obi hu asem a wo beka nti mimi nko ba bi mi enkyere me se ade ese mba ya na mabaye je se me san be bisa so ansa mimi sa ha nko ampo bisa ba me nsa sana me ya mai obi wo ho ana wo kyere wade ne de abre wase obi wo ho so ana ohun no wanya jidie ne wodo bi pape wase mpreko pe de obi kyere obi ye papa obi wo so ana wo de abre wase ntie ye positive and negative obenya de ye papa obesenya de ye bone enu nti na ni nyina mu ji so bisa so na wo hu sa de na wo ye no me yese ye be yese me ye ni se ye be yese na wa wo de to nsani ni na beboa wa na wa ye tina ya ta kase bosmenim kaye konem prensa sa na ya da se ene wo ma ye hu ensonson ya eda paye ene musoyem ya da so educate pa ebusiafo na anu se ani ye de na sewa ebisi se wa kire ye ekwan a ye befa so eyi apaye ne akwan a ye fa so ye de muso nyina nti wa wo fie na wonim se wa hu sonson na edemu anu se eyi so ya city ye fema benadobia makao